Asam kese asa asɔre wɔ Sampa. Ɛyɛ abranteɛ Randolf Obah a wabɔ ne ho safohene sɛ ɔne ne Sampa hene ɛyɛ Yaw Sammordua asɛm na mekan. Me ne wo kasan. Tole Samgba Gyafla aside de na akɔpie court biom. Ya na pii sɛ Nana Samgba ɔyɛ din dodo. Nana Samgba ɔntaki action biara. Nana Samgba Gyafla nimade a ɔyɛ. Tole Samgba Gyafla ɔtɔ so mmienu afile motion for contempt against Yaw Sammordua. Nana Samgba Gyafla ɔtɔ so mmienu afile committal for contempt application. Committal for contempt application. Ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ yɛmfa contempt ɛnto Yaw Sammordua so sɛ ɔfrɛ ne ho sɛ Sampa mahena ɛnyɛ ye. Asɛm no ɛkɔ na aba te sɛ baabi aduro no deɛ anhwɛ yɛ a Yaw Sammordua ɔbɛdam. Yaw Sammordua ɛyɛ abɛn prison. Ɛfiri sɛ nnipa bi hyɛ n'akyi a ɔmoyɛ no yodium ɔmahyɛ no kutupa. Na baabi aduro no ɔno ankasa antena ase ɛmu akonta ho sɛ deɛ meyɛ yi ɛwɔ mmram anaasɛ ne mmram a baabi a ɛrekɔ no Yaw Sammordua ɔyɛ abɛn prison. Firi sɛ ɔne asante na anya. Na wode w'asɛm so kɔ asante so a wɔne tua. Asantefoɔ ɛna wode w'asɛm abɔ mu so. Sampa kuro no hɔ na pigya Sampa kuro no yɛ na manhene. Yɛmu sɛ abrante Sammordua a nnɛ nnipa bi pɛ sɛ ɔmo dane abakwasɛm. Wonim sɛ santehene yɛ overlord nti na ɔde case no Sampa nsɛnsɛm no bɛto n'anim. Ɔmo de wie no ebu abɔ. Efe de nti na wotwe ho dawre. Onya ade ase ni. Sammordua onya ade ase ni. Nti akonya no wodi bi enye yi. Akonya biara wɔ mu di. Wɔ ma na afiri mu nsɛm. But sɛ akyire no yehu akyire sɛ bi akonya no aha na ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Anaasɛ wɔ mu na di akonya no ma ne yɛ ya. Akyinya bi enu ho. Ɛyɛ o maame Rose Mansa nua bɛma ɛna bedi akonya no. Ɔno no ɔyɛ kyeame. Kyeame asefo ne akonya. Na emom ebia bibi nti ɛna wo wɔfa no bɛyɛ stop gap chief. Ɛno nkyerɛ sɛ mo yɛ ade asefo. Baabi a case na kodro no. The way a Nana Samgba Gyafla esi press matter we no. Ahwe na koye prison sem. Ɛno na ɛsɛ sɛ obiara ɛka. Ti ohwɛ screen so a Nana Samgba Gyafla case no ɔfaale 36 points. Ɔse court no nyina nsɛm makamako so 36. Adresansia na court no ɛmfa mmara eni Yaw Sammordua. Sɛ ɔntumi mfrɛ ne ho sɛ ɔne ne Sampa hene. Tietiefo sɛ wohwɛ a case no ɛne da screen so no. Ɛne ne asɛm asese a aba a yɛde to manim. Na yɛagye madwenkyerɛ. Yaw Sammordua yi ɛde na ɛbɛto no. Na Nana Samgba Gyafla so no. Ɔwɔ sɛ ɔkasa ma wiase te ne nka anaasɛ ɔwɔ so ɔkɔ so yɛ filing of application. Ɔkɔ so yɛ court nsɛm na anaasɛ ɔwɔ sɛ ɔno so de mogyahyew anaasɛ nibere so ɛpere bibi ɛwɔ Sampa. Ma mentie wadwenkyerɛ. Nsɛm aduosansia anaasɛ 36 no grounds now ɔse ɔpray to the court and say court and reason with him. Na abrante a yɛfrɛ ne Sammordua yɛmfa contempt ni no. Emu baako ɔka sɛ 21st of February 2026. Afie mu abrante Sammordua yɛ yebu wɔ Sampa a na amammerɛ mu ne amanneɛ mu ɛne sɛ ɔna yɛ saa yi no. Ɛfiri sɛ nyɛ ɔno ne Sampa hene. Yɛka na Jokakla ɛne Kofi no ayie. Nana Kofi no ayie a yɛkɔ so ɛwɔ Sampa nansɛn ɛma dɔma hene ɛne soma hene ɛnam Sampa abɔnten so ɛgye fans no. Ɛwɔ saa point no mu bi sɛ saa yi no amanneɛ mu ne amammerɛ mu no ne ne sɛ Sammordua ɛbɔ ne ho safohene sɛ ɔne ne Sampa hene ɛyɛ saa yi no. Efe points no mu bi so wɔ hɔ a wakyerɛ sɛ sword cutting ceremony. Sɛ aba sɛ aban ayɛ bibibi anaasɛ yɛfrɛ hemfo a abrante yi na ogyina mu bi anaasɛ ɔde mu bi wɔ abra a ɔnim sɛ nyɛ ɔne ne Sampa hene. Nti Nana Samgba Gyafla pɛ so kyerɛ sɛ National House of Chiefs enim sɛ ɔne ne Sampa hene ya gazette no. Nti deɛ nti na yɛfrɛ obi sɛ sword cutting ceremony a ne yɛfrɛ Yaw Sammordua. Deɛ nti na Yaw Sammordua tumi yɛ wɔ Sampa wɔ abra a ɛni amammerɛ ɛne amanneɛ kwan mu. Nti nsɛm pii ɛna Nana Samgba Gyafla ɛde kɔdan court. Sese no ɛne yɛ nyan baabi adoro no court bua saa asɛm wɔ wie a abrante Yaw Sammordua ebubɔ ne
team sɛsi yɛ ɔbɛdam wɔnam a ɛde nsɛm pii ɛna bɛba Ghana anaasɛ Sampa kurom hɔ